ahemfo nwoma etoso mienu tidunum. Israel hene Yerobiam afi etoso aduonu nson mu na Yuda hene Amasia ba Asaria bedi hene. Obedi hene no na wadi mfie dunsia. No di hene mfrinjia aduonum mienu Yerusalem. Nane na dini Yekolia ofri Yerusalem. Na oyode etena Awurade ani so. Sede na gya Amasia yoe no nyina. Ji sronstrom ya no na wanyie. Omanu koso bo afode a wo hye aduhwam sronstrom ya no so. Na Awurade bo hene no ma no yare kwata dikosi ni wuda. Na okotena ayarefo fie. Na ohene ba Yotam na odi efie no so na obu asase no so fo aten. Na Asaria ho nsem kae ne de oyoye nyina. Wantwe no Yuda ahemfo bresosem nwoma no mu. Na Asaria ne n'agyanom kodai na wosie no kan n'agyanom ho David kuromu. Na ne ba Yotam bedi nadie. Yuda hene Asaria fi etoso aduasa nwotwe mu na Yerobiam ba Sakaria bedi Israel so hene Samaria abosumi nsia. No ye Awurade ani so bone sede n'agyanom yoye no. Wamfri Nebat ba Yerobiam a Oma Israel ye bone no bone ho. Na Yabes ba Salum pamnitiri so. No obo no ma nanim kum no. No sinanemu di hene. Na Sakaria ho nsem kae no hwe. Watwe no Israel ahemfo bresesem nwoma no mu. Eno ne Awurade asem no a oka kire Yehu se. Wawo ntoato aso a etoso nemu ma betena Israel dwaso. Na ebasa Yabes ba Salum bedi hene. Yuda hene Usia afi etoso aduasan kunu mu. Na odi hene bosome wo Samaria. Na Gadi ba Menahem free Tirsa froba Samaria. Na obebo Yabes ba Salum Samaria kumuno. Na osi na nemu di hene. Na Salum hunsem kaye ni na pam opam ye no hwe. Watwe no Israel ahemfo bresesem nwoma no mu. Ebre no mu na Menahem free Tirsa kokum Tifsa. Ne de wo mu nyina ne ho asase. Efiri se wan hini no nti okum won. Na opaipai emu anyinsanfo nyina mu. Yuda hene Asaria fi etoso aduasan kunu mu. Na Gadi ba Menahem bedi Israel so hene mfie du Samaria. No ye Awurade ani so bone. Wamfri Nebat ba Yerobiam a Oma Israel ye bone ne bone ho ne na nyina. Assyria hene Pul ba asase no so. Na Menahem ma Pul dwetikasi apem. So omo no nhye ne nsam den na henie no mu. Na Menahem gigi Israel hoto. Merema obetumi nyina ho nwitebena aduonum. Se wode rekoma Assyria hene. Ena Assyria hene no sane ye. Ne wanyina asase no so ho. Na Menahem ho nsem kae ne de oyoye nyina. Wantwe no Israel ahemfo bresesem nwoma no mu. Na Menahem ne n'agyanom kodai. Na ne ba Pekahia bedi nadie. Yuda hene Asaria fi etoso aduonum mu na Menahem ba Pekahia bedi Israel so hene Samaria mfie mienu. No ye Awurade ani so bone. Wamfri Nebat ba Yerobiam a Oma Israel ye bone no bone ho. Na ne kuni ni Peka oye Remalia ba pamnitiri so. No obone Samaria ahemfia ban mu. One Agob ne Ariel na Gilead fo memu merima duonum kane ho. Na okum no na obedi nadie. Na Pekahia ho nsem kae ne de oyoye nyina hwe. Watwe no Israel ahemfo bresesem nwoma mu. Yuda hene Asaria afi etoso aduonu mienu mu na Ramaria ba Peka bedi Israel so hene Samaria mfi aduonu. No ye Awurade ani so bone. Wamfri Nebat ba Yerobiam a Oma Israel ye bone no bone ho. Israel hene Peka breso na Assyria hene Tiglat-Pileser ba befa Iyon ne Abel-Bat-Maka ne Yanoa ne Kedes ne Hasor ne Gilead ne Galilea Naftali asase nyina na otu wonko Assyria na Ela ba Hosea pam Remaria ba Peka triso no bonu kum no obedi na de Usia ba Yotam afi etoso aduonu mu
na peka ho nsɛm kae ne de ɔyɔɔyɛ nyinaa hwɛ wakyerɛ no Israel ahemfo bresesɛm nwoma no mu. Israel hene Remaria ba Peka afe atia mmienu mu na Yuda hene Usia ba Yotam bedi hene. Obedi hene no na wadi mfe aduonum na mfirinhyia 16 na odi hene Yerusalem. Na ne na din de Yerusa ɔyɛ Sadok baba na ɔyɛ ɔde ɛtene Awurade ani so. Sɛdeɛ n'agya Usia yɔɔyɛ nyinaa na ɔyɔɔyɛ. Gye sorɔnsorɔmmea na wanyie. Ɔman no kɔɔ so bɔ afɔdeɛ na ɔhyɛ aduhwam sorɔnsorɔmmea no so. Ɔno na osi Awurade fie pono a ɛkorɔn no. Na Yotam ho nsɛm kaeɛ ne de ɔyɔɔyɛ nyinaa. Wantwɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Nanu mu na Awurade firi aseɛ soma Syria hene Resin ne Remaria ba Peka ba Yuda soɔ. Na Yotam ne n'agyanom kɔdae, na osie no kan n'agyanom ho. N'agya David kuro mu, na ne ba Ahas bedii n'adeɛ.